rough start or say ashase anye ahogono abusiafo yebema munyina akwaba yebeda mo asenso se na otwibiara mudi mafidie edeto ahase ne enu ye adisua yebesan ama mo akwaba nso sanse twedi amponyankopon aboye nyina ye ho ban ama na otwe asan abeto yembion kwata emu nyinara adisua ye ne wo ye Exodus adisua no na se kontu Israel for to free Israel ediko kina asase so ehu amani hunu na emu nsensem na sa akwata emu nyina epese esua mu ade ne enso enenchiri ban ye hu adisua betimi esua free wo ye soro akontu yi mo maboafo no aye krado mo beboa na edisa adisua yi pense mu ade abramba ansa na no ma yentwe humbra sesia miraculously no nanke wose nka yekuno ne yankuno kopie ahimfie Moses why confused oh okoha ye tiano oba hanso a ye jojo no adwuma wo ya mo nyame no se wo be yankunudifo it has nothing to do with your attributes. One mama promises wa kasa kire me magia tu one mama signs magia tu me koya hwene aba wo se yakwa nyina mu yahwehwe awurade yemfa ho to awurade so no be dada abusiafo yebesan ama munyina akwaba na adamase se mafidie ada so da ahasei maboafo no aye krado se ne medical akana kwata mu nyina ye no ye Exodus enne na otwe mu no ye wadusua etoso miensa adusua na tifi asem no o se rough start ana se ahyase a enye ahogono mienkotie enwum emfiri heavily Joseph Kura ho emra o ampayo na fe wi a ede adusua no ede abramo.
Yada Hembley Joseph Kura say omunuma omudia di edition enum ade amayen. Great sene medical kama for no aye crowd na me yi omu ache but answer no ma memfa aside mu odin pa emfa ma 3 ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sa adwuma ko mienu yi afa TV adwuma e de atom so na de omu ya na say yeye dwuma die ya won so obekire won WSF na nyina omu betu WSF na nyina na ewiase atimi anya onyankopon asem sene onyankopon nhye no esi etie wo matio no ebia na won so be pese wo be boa in certain way but ebia wonya akwanya say ni won tra platform so ma won so nhye wadwen baba bia wo biara no obetimi yi ntuboa kakra e de aboa ma omu de amianwi omu mfidie mu nam saye so e ma onyankopon asem no atimi atra ko USF na nyina nti so wo hwe a obomu se yemfoni na ni won mada ho fa na frɛ obi beje so kakra bia betimi no fa boa tsadwuma koyi na enam saye so onyankopon so ebe shraw ene midimani be hwe fidie mu ase na aboafo mu ase mayi omo de akyerɛ mu yewia afi ya hwe yen adisia ne mu media musomfo Bismarck Mensa ene ye wa dom me wo Foster Twum e ka me ho wa ase Poni Foster ye mu akwaba enia eda ase se ene so ye tonsa fro watimi aba me ko manima eda akoko kyerɛ ena etio no Poni kyerɛ yemo akwaba enia eda ase se ene so ye tonsa fro watimi aba na fe me ko manimo John Mensa Thompson ena etio Poni John Mensa eda aka yemo akwaba Yenia Bismarck me da se ene so matimi aba na fe Dr. Elder Alex Collins Alpha enete ehono no doc yemo akwaba me da se ene so ye tonsa efro watimi aba ene na yebe katayani na fe mama Poni Thompson abompa ye dia mai yemompa yeda wase nyankopon ene aban kese yeda wase ade nyina sutumfo yeda wase chechirefo pa sende de so ayope na wadum na wamaye kwan se yenso yembebie wutrese mu rade yene afoforo enche yesro se be kan ye ho asem bi ebefi anu abananya asem a efiri wasaf Yehowa abra ye ken ma yenso yemfa abawom ne nsese ya brabo se ne ebeya wupie a wabebetu yense se ne fata obi biara obetie ye ne yesro se ma arechiche nsem enfiri wasem mu emra ma enidaso enfiri wasem mu emra na obi biara obetie no onya jide mapa o wasaf Yehowa wo mu yeda wase se wetin with Jesus Christ dim ne abompai amen amen good mesan ama makwaba bion kwata mu nyina se ne mu nyina munim no ye hwe Exodus akwantu a Israel for etufri Misraim na fe omode call Canaan asase eso yadi kan ye adisia no mienu the first one ya hwe de ma ye omukopie wo Egypt ene nkwasom tebia na omwo na ye hu Moses nso sene ba ya wo no na fe miraculously no na nke wese nka yekunu ne yankunu kopie ayimfie na enam so odwane ye enam ne esiye just last week nso ya hu safi de Moses ne onyankopon anyampunimpu onyankopon ahye Moses se onsambra Misraim na fe omambe yi Israel for no emfrisa nkwasum no ye hu se Moses ma excuses bebre last week say baako mekura Moses me ne hwan na wo nyankopon obesuma me second obisa nyankopon na wa usuma me nkrampo won so ne hwan no say obisa nyankopon na me kono ma anyi andi nso afie bro no so say mekura ma no nte but ni nyina nyankopon eyeden eyi na no kama say Moses akwa koduru Misraim na abusafo se ne nyina enim na ya na wo ye gidini a wadwen ye wo say abra ebebo wasu ye de obehye nsuo mu ebeyi wafuru na oha bi afuru mu wonya problem bia in fact the wohua say successful stories nkwa wonya oha challenges bia emba wabrabo mu wo de prosperity na fe niema bekototen e de amasa na kristofo bebre edwene ba sa na trosem mu ne niema ye hu trosem mu ekene enta enye sa etoda bia wababe hu nyankopon no problems ni challenges abi face kramponam say wonya maaye no kramponam say na eye na yenhwe Moses ananka woni nyankopon anyampunimpu
on Yankopon akasa miraculously Yankopon yensencheni bia de ama no ende na okwakoji Misraim fo abaide na nka wose niema simple man nya sa well ye behwe adusuane ahwe se niema ye simple sa amana sa anya simple so a ede ben ene bae na adusuan ben ene wo ho a menu mienu ebetimi asua entime yi wa fidie no emfiri asa this is the first time on so now we share with YouTuber obehu se subscription button bi ho fa wonsa emia so na doma no so fa wonsa mia so no subscribe o subscribe a umia doma no so chese ye sa video ya won so first person a won so wonsa beka wonsa kan ya na won so awo so e de akwakoma bunua meda mo ase yenhwe o se rough start ahyase a enye ahogono nkabosam no ye free Exodus chapter 5 verse 1 and 2 yenhwe nkabosam no eno na ye de behwe yen adesua no ne edi animo no a wo say who is the Lord and answer why ne Erade no yenhwe nkabosam no enti Erade ase asina ye echi no Mose ni Aaron ko Pharaoh nchen ko ka kire no se Erade Israel Nyankopon ose ni mame manko na onko shefa mame e wo esreso na Pharaoh se hwan ne Erade a metie nene na mama Israel ko minim Erade no na Israel so me ma wonko na wo se Hebrew fo Nyankopon abehia yen enti mayenko esreso na nsa ekwan na yenkobo Erade yen Nyankopon afodie na wamfa oyade ana nkrante ametua ametuye amen amen great Arthur mami koso na menhwe o say who is the Lord why ni Erade yenhwe akenkansem ya yakenkan Exodus chapter 5 verse 1 and 2 years I memory verse Pharaoh no response to God's demands no let my people go na yehuni saying your mini abesmak medase manage how I will share introduction I say on say Exodus chapter 5 no we say continue from chapter 3 and 4 no and Moses and Onyankopon in your encounter were burning bush no. Now you can clearly see from Exodus 3 and 4 say now Moses ejumana nyamde manu no odwane adwuma no enti or the excuses upon excuses or just and the confidence ye low for adwuma no and Onyankopon ato no bo ase amma no motivational talks amma no confidence ni nyina basro kama say don't worry meduni apenyi beka ho bibia na Moses are returning to Egypt. We share the last part of way chapter 4 now. Odro Egypt no so ofrem penyimfo a mo Hebrew for na penyimfo no. Na ka krom say adwuma nyame de ama me se me meyenie. Na onyame asem say the more many J pa was so mote miracles na onyankopon ye kire no. And then especially o ka krom say onyame se musu a musu no me nyame maba ha at ahu amane amukom enti maba se me ba bejemo enti Moses it has at the pointer onini nua Aaron omo confidence na abba very high so we there onyankopon ama all clear indications say no kreso no asoma me empenyifo agime atom enti with shoulders high me kwa adwuma no. And then the first you omukodru Pharaoh nim first encounter Pharaoh say excuse me why ni munyame no I don't respect your God I don't know your God now there's no way say mama mo kwan amama ko etim ye ebeya basam true as a confidence na e ba ye ni nyina no Pharaoh the few seconds as squash all the confidence. That's right. That is the state Moses and Nenia or mu face or the first encounter. Now this yana chere mu say I didn't na Pharaoh ka say why ni munyame I don't know God. So na no kra say until Hebrew for nyame no dana. Fi say Hebrew for ni om na ti ho. At that time no na odru Sabbath Hebrew for no nya adwuma. Omo ma reason ti omo nya adwuma so omo kosom omo nyame. And it wasn't just say until say ye wo nyame bi e friend no Yahweh or ye Hebrew for no nyame. But in fact they no can say at that time no na Pharaoh ebo no ho say or ye God. Or Jinhu di say or ye the supreme year or more authority or cansama ne authority or beyond challenge no. Enti sa omo kan say onyame bi say me ma instruction wo Pharaoh
Hebrew for no more munkono. He saw that say a threat to the authority no. And the great controversy is at play here. Or at that point, no, na Pharaoh a man who kwai amobron somewhere renumu are all fighting against the forces of God. Now say Pharaoh can say be or say I will never let them go. Now adofo hona ye interest and say nyabotre na follow disuano. Say Pharaoh no oka say onyankopon say mamenkofo nko say me mo monko no. So betuma ya na onyame asem say di onyame pe na oye wo. Na di onyame ye bia so ye. Oh na odofo wutie ye. So person onyankopon nantia. The book of Exodus a very good book abema wo hu how onyankopon suban and how God relates with us. So onyame be nantia onyame chiro said this is my terms. Wow, onipa terms and Kaobeka said with all this confidence you drew where things you just go straight. Yes. But onyame onya yes and God have a reason. I hope a test no kind or say measure that harden Pharaoh Kuma. Yes. Ama why stubborn because me person me prove God trend onyame trend mirror there is opposition to onyame adwuma. It is also new onyame be adwuma understand say onyame adwuma enye tortin. E bedru baby no ube face those challenges but ni nyina ginamu fi said the onyame aka bia no ebebam. Me da say do me da say pa amen. Say what church musa dia ma fe yen hwe the rough start no ankasa se ne dog kan awusianfo ebe ya basantu po bia wo ne nyankopon anya encounter na o first attempt of ne wo ne nyankopon ya obe execute na or the just some few seconds a chiro say onyankopon no krampo no wan de wo kan fa free mani so we Moses a obe dey na me nya me we enjoy strong no na nka Moses be na just nka me kan ya o monko but ambanasa it is some of the challenges are obey Christonia won't expect to say and never go straightforward sir but ye ko ye be hwe de AC now you try the rough start no say na city ankasa so we can Exodus chapter 5 me pese open you back in Exodus chapter 5 chapter 3 to 7 now what huri akan 15 16 17 20 to 23 you try in summer is na see after this all right enti radiasem 3 no see na wose Hebrew fo nyankopon abehia yen enti mayenko sorry na wose Hebrew fo nyankopon abehia yen enti mayenko esreso nansa kwan na yenkobo erade nyankopon afode na wampa uyade ana nkrante amehia yen na Misrim hene ka kire won se adenti na mo Mose ni Aaron moyi omano free won enyuma ho monkomu enyuma den no so na Pharaoh ka say monhwe afeya nipa no adoso wo asase ne so na morepon won afri won adwuma enwi na dano a Pharaoh hye omano adwuma yeso ahwefo ne se ene won aboafo ne se moma omano esre a wodi ebeye entire no bio se akane no wonga wonko boaboa esre no ano emfa 15 no ena Israel for ahwefo no babesu kire Pharaoh se edentina wone wo enkoa edi no saa woma onkoa esre bia enso wose yenye entaya na hwe wo hwe wo nkoa enso eye wo nkrofo no mfomso na Pharaoh bua won se aniafo ena moye enti na Mose ema ma yenko nkobo sorry enti na Mose ma yenko nkobo Awurade afode 20 no na ofri Pharaoh nchen reba no obeto Mose ene Aaron a ogina ho ribehia won na okakire won se Awurade enhwemu emu aten se moama yenhu abon ewo Pharaoh ene moama yenhu abon ewo Pharaoh ne
ne nkoa anim na mode nkrante ahye won nsa sɛ won fa nkuyen na Mose sane ba Awurade nkyɛn bɛka sɛ Awurade ade na waye ɔman bonisa sei ade na wosoma mi na efiri bra me ba Pharaoh nkyɛn na me de udin ne no kasae no Pharaoh aye ɔman bone na wonso wonye wo woman na me hu mo amen amen opaniche yan hwe ade bi wo ha se na story na esi ekono the first instant ka asem ne che Pharaoh na Pharaoh bo asem na togu na Pharaoh said look de mo ma ye yukrampo no me be ma modwuma ye den ama mo mfa me mmia mo pa wo hwe akenkan asem na afi de chechera na omo de yesre no na Egyptians na kofa ba na Hebrew for de aye e de amom no mu de asidi o me afi de o se de mo ye den mom nkofa bi on Egypt Israel for na ankochi nkope o mo nchecha no mo fambe no but o expect o mo say 2 tons no mo ye na day a day o mo ye no 2 tons in fact e o mo din ena se na akenkansem ni si ko no Israel for na no mo ye 4 men no o mo call Pharaoh ni nchen ko ka say unkofo no kwan o mo de fa so ye ntiase ade no afi o mo de aba ye ho chie na wo se na Pharaoh say me krampo no me no me be yam de chen we say mo na maye mo adwen self mu be ko me be miam den pa nto mo pie firi ho mo ko no eno mo hia Moses ne ero no mo eno so de mbone na mo de abra yin asema mo be ka kire Pharaoh say hwe bo mia ya maye krampo ye ho kire yin afi te say o mo kese Moses ne Aaron obi a nyame afọ mo ba ba gi o mo na afi o mo ankasa o mo say kese o mo no ada mfoni we etisen adusua ben na esua firi wa ha first and foremost say Dr. Kanye no onyame somo say omonko Pharaoh no nko kan say mama ma no nko that was test of faith. That's right. Did Pharaoh no believe in nyame one believe in nyame? Yes. Now it is the turn of onyame nkrofo no kwakoyi wo mo no say wo tese wo ma say wo mo so beji mi nyame media. This is where the lesson is. From Pharaoh woni nyame ni from moi nyame ama Mose ni Aaron abe show sense ya kire mu na mo aka se oh ye ne ye beko ye bedi wachi ni wako afi de ba ne sei e na fi de mo twa Pharaoh aha na adisua kase pa wa ha se mo Mose eni Aaron no a nyame so meyi mu no a wo mo aye nsankire ne ya kire mu ne se wo mo de mo beko no mo besa akọ Mose ho akoka kire ne se de nkrofo ama adwuma na ye den no mukọ ya fi de mukọ kase Mose ne Aaron enti mu ne Pharaoh ni nyina no mo ye one. Yes. Enti Pharaoh wo mu sa etwa Mose ho ene Pharaoh Aaron ho ekọ Pharaoh ho no na Pharaoh se hwe yes mo aba manim ha ene mo adwuma kura mo ye no me be miemu amamo anuanom everybody who has become a Christian after baptism no you go through rough times. Adisuana hanewo. Yes. Rough times and sana se nyame amoa wan hwe ya obedai obesa wachi. Yes. Nyame bompa ye kire nyame na ko no hompa bomu a o se nyame no aye krado so obedai obejemo. O kan sem bi wa say yes God brings solutions that come on his terms and in his own name. Yeah. Nyame tembia no ono no na de ye pe eno ye maye. That's right. Nemo ndi ono nyame pe no eno ye maye. His ways may conflict with our expectations of quick and instantaneous solutions, but we must learn to trust him regardless. That's right. This is where the lesson is. That's right. Say, no matter how the pain was, no matter how laborious their work was, no, onyame say, mon trust me. Yes. Anything na me ma Mose ni Aaron di ka show nsenkyerene kyerɛ mo say, monko na monko ye bi ensenkyerene na kyi na mo gidi ne yebɛkɔ no afi de ye den. Onyame wan frɛ ye say, obesisi castles in the air maye. Osi ye ni na kyi. Yesu Kristo ba na suafo no hwɛ Yesu Kristo kɔ how ne amanu no obo fa mu enti adesua we na Yesu no say rough start no a lesson to us say tem biara Kristo ni no bi etwa no ho ade aba onyame nkyɛn no one expect say baby kase besi I had to say aware ye ko ware ye wed na ye ni etunom ni ye sa ni ye dance ni within 3 months 4 months no yes afi wan hwe ni ya
one trust nyame a na ware na wo I love you and say na afi akoya bitter in your mouth na afi na person udwane kura afira ware no and in the beginning of everything no there is one person what say yen trust nyame no matter what. Yes. The best bia yen trust no fi say ono wo hwe 21 asema wo mo ka kire Moses a ka 21 repeat 21 ma me 521 ho na me fa masem no mra wiye say na oka kire won say Ewurade enhwe mu aten na mo ama yen ho abon e wo Pharaoh ne nkoa anim na mo de nkrante ahye won sa say won fa nkuyen onyame kura won hwe mu Moses woni eron se de mo be ye na ye no eya afedu mo ma ye dadwen kura no ya dai aye den won hwe mu Awurade hwe mu. Yes. Very good statement you make here. Yes. And Moses akọ Awurade ho enti adesua no person che say rough start in all our ways, you know. We should acknowledge him. Proverbs 3:5. Osi yakwa nyina mu yehwehwe Awurade yemfa ya wonto Awurade so no be dada senke wo mo sa akọ Moses onom so Moses okoka kire Pharaoh no de asini ye call ye no wasam adwuma no bi kura kan ye ho a it could have been a different story. Ebia nkanyame ni Moses ene ye robesu afra Awurade nanso wo mo call ye no mo condemn Moses ni Pharaoh say Aaron say mo no ma mo ye adwuma ye den rough start enuanom mo mi hwe ni ye be ko school ye bibia ni shiele no de dika no mo mi enfu ye hunto Awurade so fi se wono na nim bibia wo ye na wiye oha kakra mu ko mu no wo se eye lesson ma wonti throughout wo mu a journey from Egypt to Canaan no time bia bibi kitua bia na they were complaining na ye mu ko mo se ho akọ complaining fi se initially no wo man trust nyame wo mu trust wo man onyame no mo aye se yeso bibi ene ye na se eye rough starter ye be ko Awurade ho empire bom ne yesu afre no obeje yeso yo me da say elder afi ye ntoaso ne nhwe the divine eye anaso osuru din me no ye behwe akenkansem bi wa ase a onyankopon ka eye bebre ye nhwe why a onyankopon ka eye sa ye nhwe Exodus chapter 6 1 to 8 no ye nhwe ne e wo ho no enti Awurade asem na Awurade ka kire Moses say afiansa na obehu nia me Pharaoh efise medensa edin bema ama wakọ na medensa edin ebema wapamo won afri na sase sumpo na Onyankopɔn ne Moses kasae na oka kire no se meni Awurade a meyi me ho me kire Abraham ne Isaac ne Jacob se Onyankopɔn twediampɔn na medin Yahweh Awurade eno no de mama wamfa ahume nanso mama mapam a mene won pamaye no agina se mede Canaan asase a eye won ahobia asase a woye no oho no bema won nanso mate Israel fo a Misraim fo edi won enya no epinisie na makai mapam no enunti ka kire Israel for say meni Awurade na meje mo afri Misraim nkwaso mu na mayimo afri won nyadie no emu na mede basa etene ene atemu akese magemo na mefa mo maye memaye na maye Onyankopɔn amamo na mo ahunu se meni Awurade Onyankopɔn a ɔgye mo efri Misraim nkwaso mu amen great Thompson yan show statements a precede Moses ono ane nkrofo ene na enkoniye because nemo odi abana mo lebana ekoso sesi a wabesu afra Nyankopɔn se nyame ade a woseme mba ba ye no eya feli because sesi a no de me kai me nkra me nkrofo krampo no me ne omo kontokwa enti ye hu bibi and this was the statement Nyankopɔn ade aba me yesi mfoni be ni hunu wa ha bibia sa wo hyase a sene da kire hyase kan ye no wo hyase a edin
na gidi obenya wanyankopɔn mu no ene ebe kyerɛ bebi a obekɔ akodu eba sɛ Moses ne nkrɔfo a ɔno aba sɛ ɔba beyi wɔ mo afei de Pharaoh ne nakoma yɛ denti ɔse wadɔbɔ adwuma na ɔde ama wɔ mo no ɔhaw na Moses hyia na ne kyerɛ sɛ woyɛ opani na wodi ɛdɔm anim wodi bibi anim a ɛwɔ sɛ wode wo ho to Nyankopɔn so especially ya safu yi ɛsɛ ɔde wo ho to Nyankopɔn so Abraham Moses kɔ saa tebea no mu no na ɛyɛ den nanso Moses kae sɛ obi na ɛsoma no ɛnyɛ ɔno ankasa na ɛsoma no enti saa deɛ a ɛnma me nkɔ saa nipa no hɔ na me ne no ɛnkɔ kasa ɔkɔɔyɛ no ɛsɛ ɔpɔ ne heart ankasa ɛsan sɛ metimi baabi a medwen me ho unu abɛfrɛ me a mempɛ sɛ mekɔ dada wama me promises wakasa kyerɛ me magye atum wama me signs magye atum mekɔyɛ ahwɛ ne aba ɔyɛ nipa obɛfili ba yɛn mestre sɛ yɛbɛkan verse Exodus chapter 5 verse 22 and 23 no yentie Moses ni complain no 22 and 23 no yes na Moses san by Awurade nkyɛn bɛka sɛ Awurade ade na wayɛ ɔman bɔne sei ade na ɔsoma mi na efiri bere a me ba Pharaoh nkyɛn na me de udin ene woka no ɛkasae no Pharaoh ayɛ ɔman bɔne na wo nso wonye woman amen ɔse efiri sɛ me ba yɛ de udin ɛbɛkasa kyerɛ Pharaoh ayɛ ɔman ne bɔne wo so a wonye woman na hɔ na Nyankopɔn ɛba bɛ kyerɛ Moses sɛ me nyame me na me yɛ otumfoɔ me na me yɛ ɔbɔ adeɛ ewiase tumi nyinaa hyɛ me nsa nti sɛ wo werɛ fi wo ho a me bɛ kyerɛ wo biom me bɛ kaakae wo sɛ me ne nyame nti ɔka kyerɛ ne sɛ I am the Lord saa Yahweh din no ɔma ɔtwe Moses adwen sii so that's right sɛ me ne nyame ɛyɛ me ɛna masoma wo obie ni hɔ obetumi asɛ sɛ ka me nko na metumi asoma wo na tumi bie ni asase so a ɛbro me so gye sɛ me nti watwe na adwen esi so ɛna ɔsan ka kyerɛ ne sɛ I appeared to Abraham to Isaac to Jacob me nyame me na me da me hu edi sanse na Moses ɛwɔ saa nimdeɛ no but ɔsan remind no ɔsan ka kyerɛ ɔmo sɛ me ɛna me no ɔmo enya apam that's right I'm the covenant God me no ɔmo enya apam me kai wo saa apam so refi wo ho a me kai wo afi ɔsan ka kyerɛ ɔmo ɔka kyerɛ ne sɛ me hyɛ wo mo bɔ sɛ me de Canaan asase no ɛbɛma wo mo Moses me kai wo sɛ saa na me nyame me ka kyerɛ wo mo ɔse afi so me nyame me sɛ mate me man esu mate me man amane a wo mu enemu anasa amane a wo mu ekomu me nyame mate no sanka say I have remembered my covenant to give you the promised land that's right makai mapam a me ne mo share no me nyame makai intina otwe Moses adwene si so say so refri wo ho a mekai wo and when na eboama we leader na say ohawo bi aba na say nyame wo ne nyame nyampu ni mpu ewo mpaebo mu ewo akom kire mu na say nyame ada no ho adi we a kire wa ese isi ano wa ho ode ne be double that's right than initial one because he has come to reinforce say me and amasma yes na nyame kire ne say me ba be ye bibi me pacho kan Exodus chapter 6 verse 6 and 7 no mami nyanyame ka sa fedie oba be yes pacho kan mami 7 no say enu nti ka kire Israel for say me ne Awurade na magemo afri Misrim nkwasom na mayimo afri won nyadie no mu na me de basa atene ne atemu akese magemo na mefa moma ye meman na maye onyankopon amamo na mohunu se me ne Awurade mu nyankopon a ogye mu free Misrim nkwasom mu amen me na meka ene so say afide I will bring you out sa konua na mo hya ase no me nyame me ba be yi mu efri sa konua nim
na I will free you mema madem ho efiri Misraim fo nko asum na mohye mu no nyame se obema ya de ye ho efiri bone ho se ye be hye ne su hye na se a ono nyame obeyi ye efiri nko asum no obema ya de ye ho efiri bone mu afa say I will redeem you se ne Kristo ebe ye sa redemption adwuma ne ma ye na oje ye no nyame hye omobo say I'm going to redeem you na no ketwa ato ne say osafe de mefa mo yes aye me man na mo nso maye meye mo nyankopon na mo nso maye me man yes na abosom Israel for na they were privy to abosom na Egypt for no ersom yes but nyame abe re-emphasize say sisi ade mpese mu hu say meye mo nyankopon yeah enti mafamo enti de be koso bia no momfa mu ni eden entome so esane say maye krado say meje mu na mesiesie mu na bosha me de hye mu agya no me de mu akosa boshe asase ne so that's right enti sasem na okakire Moses hye Moses den na Moses etuanamo we may hu say Nyankopon eyodefo Onyankopon eyotumfo Nyankopon ede ne ho enti ne waka bia no ebebe me nya gidi ewo ne mu amen me da say Wachechi mama na the by continuation of the American additional person say God of yesterday is God of today yes and God of tomorrow yes. That's right and ho next year di any hwe enti I ni nyina no e che say mimi ni nyame no me ye say titimrem mini nyame a me ye say mini nyame a me ye say enti it gives us hope trust for today faith for today to face tomorrow. That's right. Excellent. Amen. Yes, somewhere can say I think say last week na one of the excuses obisa Nyankopon say woni hwan. Na Nyankopon ka say mene ni amene. Eno na repeat no as Hebrew ka say ehija asha ehija. Mene ni amene. Eno no repeat no as say mene ni amene dia na say obiani ho. Me nso me ye de me pese me ye. Ena de me pese me ye nso obi antimi stop me. In fact, asam no na a big yipa na waka no ho no na ye hu no e wase fe yento aso e na ye nhwe uncircumcised lips ana say ano momoto no eno no ye betoa sa story we so e wo Exodus chapter 6 9 to 13 no ye nhwe de si ye we achi 6 9 to 13 na Mose ka sa kire Israel for no nanso ahometie ne nkwasom de no nti wantie no na Awurade ka kire Moses say ko ka kire Misraim hene Pharaoh say oma Israel for free na sase so nko na Moses kasae wo Awurade anim say hwe Israel for antie me na be den na Pharaoh betie me a meyem anomom no tui na Awurade ne Moses ne Aaron kasae na wo hye won say wonko Israel for ne Misraim hene Pharaoh nchen enko yi Israel for no infree Misraim asase so amen amen great yeah show infoni ben na afi yehunu wa say foster okay me that's it I'm say additional na extra ekona enti the heat no e ho say Pharaoh who say no bibi besi yes enti ama Israel for no bed no I sin that's right enti ama Pharaoh so sorry Moses why confused oh okoha ye tiano oba han so a ye jojo no yes baby amfa enti na say Erade na yenkoyi enti o hu say Erade na say Erade say ko meanwhile no before say you the burning bush no Erade mani hu say obetime I am a spokesperson yes but enizo ogusu ka say odano momonoto uncircumcised lips na kire say o bunu ho anase Pharaoh no ana osuro no anase ohu no say ontimi kasa ntia enti no me hu say Pharaoh no sorry Moses no na nadwen no ensi nyame so bebre na ehu ani suro no still na kakra yes enti na say one Aaron eko na onko Pharaoh nchen na so Pharaoh amwa na nkrofo no so omo situation no so wesin
Now the lessons that will be extracted from and say first of all no Pharaoh no ehu ne say ososo Nyankopon sa enu ti na ma Nyankopon so na sese nka ono krampo no otimi eyi on fi ho a obi antimi nkasa ba nyame no enye na de a say questionable so oye na de a untimi nka ho asem no question yes aha entina or allow bibia for it to do its course freely enti oma Pharaoh time e ma na ye do beye e kire se ono Nyankopon e kire se ono ni otumi e wo Pharaoh so ene na bosom no so enu ti bra na Israel for no e complain no Moses esan baye na oni impenifo no e ko Pharaoh ho that's right na onkoye na ni nyina ne se ye o how bia beba na wie ya edin Pharaoh hu se ne emre no e ko na wie ye yes sa Israel for no e be free ne sem dine se ono so e hye Israel for no yaw se de be yaw monko sa pepe ana Job eto no o how eto no enso ogina mu enya konimdie obi a friend Asaf na oye David so ye ono so ehun say abonefo ADE na ono de ai oso Nyankopon no na akire no ohun Nyankopon anim onyam bra o ti Nyankopon asem na o hwe say nyame wo ho ampa so o hwe Nyankopon no e ma bibia ekoso ba no okay sana nei nyame ahye mbo say emre ne bekọ na wiye nti obonsam intensify ne strategies ema ewiase no aye ohaw yes ama nema Nyankopon ba na ohaw ni atete ayefa mu nyina no esese epeja ni hwe Nyankopon yes na ehu se de waka no ono na obeye sa addition no ma thesis bi wo ha emi de pa o kan John 14:27 I say peace I give you not of the peace of the world but peace of God asumdwe na mdijamo nenye ewiase asumdwe ne mum onyame mu asumdwe oka John 16:33 say mo hu be hinya mo wiase de na mo mbontom yem ma di wiase sinkoni so ana oka Philip 4:6 no so o say mo ma bibia ha mo ne mo fa nkotosre ene paibo ebrim sanetie akwese Pharaoh yebeyi Israel for the free nchen obonsam ni se nimre na aka no etia nti aka krebi na nyamema ekofie nti o hawo ni atete a ode ma enipa uni adofu senya tibia o ha tibia no gina aka krebi o ha no solution no ase no ana mana dedende no and the solution no so e hwa na wo nti wo gina nyame ebetio ebama o ha no so aye so easy amount na wafam kopon ba so a wetin consider answer that amen great mina wase abusia for sene mo hwe no ebia na wo sa experience no also for akasa wa preaching wa feel say a new enthusiastic convert ya bo wa sufi sin no ma be ko yie afi upie free so no a okoduru fia o de tare ntare na ne so for asemo ka che mi obo ana nyame ya so for yigina popich so aboni di akasa nti masa kire me ko ye fu na ashi me dan na yesi we na ebe dan me kai adwuma kura na media application kwa ye mfa mi na nyame be ni ebi na ato Moses no nyame ne na dimpunimpu afi do ba ye ne ma no nkosa onhu sakra ba ye be ko ye hwa adisian ye be ko awie ye be hwe hija asha ehija no Nyankopon kae ne so betimi adi hu djuma ye hwe na fe ye mfa adisian embra na wie for this week no I say like God to Pharaoh ye hwe Exodus chapter 6 Country 28 no eba be wura 7 no to 1 to 7 na ye hwe how Onyankopon deal with Moses no objection we entira yase na da Awurade ni Moses ekasa Misraim asase so no oka kire no se mene Awurade kane meka ma kire wo nyina kire Misraim hene Pharaoh na Moses ka no Awurade anim se hwe ano momono to ne me na ebe den na Pharaoh ebetie me
na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ hwɛ medane Onyankopɔn ama Pharaoh na wo nua Aaron ɛbɛyɛ odifoɔ wo deɛ wobɛkɔ nea mɛhyɛ wo nyinaa na wo nua Aaron ɛbɛka akyerɛ Pharaoh sɛ ɔma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ na me deɛ meprim Pharaoh akoma na mama me nsɛnkyerɛnne ɛne manwawadeɛ adɔso Misraim asase so nanso Pharaoh intie mu na mede me nsa bɛto Misraim so na mayi masafo me man Israel ɛfoɔ no afiri Misraim asase so ɛwɔ atemu akɛseɛ mu na sɛ metene me nsa ɛwɔ Misraim so na meyi Israelfoɔ firi wɔn mu a na Misraimfoɔ bɛhunu sɛ me ne Awurade na Mose ne Aaron yɛ sɛnea Awurade ɛhyɛɛ wɔn no saa na ɔyɛɛ bere a wɔne Pharaoh kɔkasaeɛ no na Mose adi mfirihyia aduɔwɔtwe na Aaron so adi mfirihyia aduɔwɔtwe mmiɛnsa. Amen. Yeah, Doc, finally yɛnhwɛ sɛne Nyankopɔn response to Moses no objection wei sitie mfoni bɛn na yɛhunu wɔ ha. Many abesmark. Also, Moses has started excuses no, and it's a familiar trend. So excuse or they can't say untimum casano. Yeah, establishes Moses the confidence or their coffer nim Pharaoh's quasi confidence no. Also, by ya Ninianum so as accuse no. This time when you meet a friend no was reassure no, assurance near good, no say call. But Moses said a question said so. First one I may call Pharaoh who I may dim kukuno. Was it because of Ebia how me kasayana? Ebia dear ma failure no buy no was because of me speech, me contribution in it. Unyankopon the big lesson be baha. Yes. No Unyankopon kase there be. Memma unia kasama. Na yempo so ani enhwe. Once so Unyankopon frɛ wo se o ma wadwuma. Yeah, there's this popular statement say, God doesn't call the qualified. God calls and qualifies. If he say, "Ejuma ne yo Nyankopon ejuma." Yeah. Onti odofo person yen oye ejuma mo nyame. The first principle is so who say, "Ejuma wo ya mo nyame no." Se wo be nkunimdifo it has nothing to do with your attribute. That's right. And no na no Nyankopon person or drew Moses down wa ma who say. The sources of that mission have nothing to do with Moses. And you don't blame yourself. Say, "Hey, bia, me kasa man kasa first nunti, ene ma Pharaoh went here me." That's right. Na enu pokra mu no, me ma obiya mana help. Also sometimes enke ye nipa, enka the way Moses ma excuses no kan ho be ye hikura ne ya pam no. Yeah. Sorry mu nyame dwuma yam umo obi adwuma no start ma excuses. God have a reason tia or selecting Moses. Onyame o reason tia or ma nipa adwuma. No Nyankopon work you through. Say your weakness ene dear uji se uto simano. Onyankopon shawma ema otim ye. God doesn't give up on you. Right. And your friend say we a big lesson say in ayasafu mo ne nyamisomo especially for the new converts. Umo madjuma na otwetwe no ho a. Enye say otwetwe no ma excuse na wa ignore no. That's right. To also work with God. That's right. If he say onyame adwuma no so be successful, it has nothing to do with what attribute no. Yes. All the sources come from God. This year back also waha or catcher say obema Aaron aye a prophet no moment churchim kakra or patre say first no when you make a such Moses na Moses are relay asem no to Israel for and as in the presence of Pharaoh. Yes. But this time they know nyame and say me kasachro nam kasachre wa you will be like a god that won't asem no efiri ho because me the asem na fa mu na wa ka kire unua Aaron na unua Aaron ayo kasamafo enti am nya understanding of the work of a prophet. That's right. Say prophet you be a Onyankopon kasafa no mu ana so Onyankopon asem no o kirekire mu na adesua no Thursday lesson baby ya me de pa won say Onyankopon ye show man no we say Exodus 7 verse 5 no or say the result however this year will end in something good for the Egyptians will know that I am the Lord that is even
amidst the chaos that follow, God will be glorified. No, Onyankopon will reason to our hardened Pharaoh heart. Free say, Senkaye ya na nke call. You say no news is doesn't make a news. Or a call your catcher for an Pharaoh be a promom call ya. I can't trend this wow. But no Nyankopon per se a go through that way and Chebi see a lesson about Nyamsom started dark ages opposition or modern initial Christians no Bible no machine no bia ye we say obi be to Bible no nyina thinking say or to Bible no nyina kose no but no knowing say score de beto no rather emma omutim print more wow into order for so nyame fro no ma wadwuma. That's right. This is how God works. Yes. Say no Nyankopon eye. Na resistance ni mu no emma Onyankopon etim da ni tumi edi our resistance no. Amen. I'm say dog why kama dia ma yempa bisa for say ne addition no akọ kama ye gusua ye to aso say Exodus ni na na ye sambre ya ba bedru Exodus chapter 7 ho addition na ye di abrawi say obehu a Pharaoh yi ye di kaka o mabakosom kakra say ne na yenim no Joseph ewu koye no Pharaoh sa hodo bebre ne baye omom ka Pharaoh but omudin wo ho no mo but omo the kings no ene dey atop this Pharaoh particular one we are na breso na Moses yi sa adwuma we ye Tatmos the third so mbeka ya di kan aka na sem dada ahamos free ho no no na ahentop baye ahentop free ho no na Tatmos the first e baye Tatmos the first baye no na second but the first no daughter ena ekodo abdoto your friend saying Moses no enti onu no wuye no na afi onu na nka we se odi ade but enam so akoyo oba enti no ena Tatmos the third way yes no 2 years pe satem na Moses no eno mo ye ne se onu so medi ade because no mu fear say daughter no e di ahini ni bema Moses enti yemfa Tatmos the third way even though so 2 years yenye ne Pharaoh enti onu no be Pharaoh no ne oba no e rule as Pharaoh but Tatmos obani wuye na Midian asase na Moses akwakodu nti o sign by no na sa 2-year-old ayi no waba be di ade ma say waye kese waye wadi 26 years ama say no nti 2 years no Moses nim sa onye o sa Tatmos onim wa himfi ho nti onen na obune na ma himfi wa no sa most could have killed him but wanye no hwe okoba na fi all time nani santi okoba ya we ni see na fi ohene no during the Exodus no wadi be 56 years ono Tatmos the third way ono na Pharaoh na yene ne ka ehwo asem na bakosema e was say Thompson person can one last thing after year rap here addition no e ka was media ne appeal to obi biara otie addition say one kasa fa the book of Exodus no nothing as nyamre na kan there are a lot of lessons I be a merenti yen to me mbo ni nyina so but na me be kasa in a special way or be appeal to wa heart we hu na nyame pese or dem out but be a me depa ye Exodus chapter 6 verse 7 or say I will take you as my people and I will be your God me fa wo say me man na mayemu nyankopon se de ho to nyame so a nyame be ye nyame na fe suro be free yemu ye tu anamo a ne ye koye ni mesan say obita ye chi se wo obita wechi a wo kwa wo nsuro enti ye nhye nyame ntaban na se no be ye nyankopon. Amen. Great. Nti I say na busan for ye de yen addition no ebetri next week no ye de wo ko addition to so enna no see the place or how musu no ye baba be hwe afi de Tatmos a no adi kan aboniti mu po say I will never now next week ye be hwe he will if say obe retract that statement na say on retract that statement na ye be hwe ono against nyankopon ayesom no ebe buta next week enti no say when you are feeding free say next week so fatwa say ne no ye sa addition kato ani na me mo peni tre insha sopra MIA odonfo ne mo bonfo bibia hyase no eden nenso ye ho to wo urade so a ekunimdie be ye dia senka uma Israel fo fa to no mo ko ya enke gbeduru ba bi no be kasa wunya me kura woni ho nenso aho kire a wo mo fam no wo mo disua de kese ye
Moses sua adeɛ, Aaron sua adeɛ, Israel mpanimfoɔ no sua adeɛ, na wɔn amfa anya de sua no ɛfa ankoduru baabi a menyame deɛ mesrɛ ne sɛ saa de sua yɛ sua ne dɛ ma no nkanya yɛ nyinaa na yɛ abrabɔ mu baabiara yɛduru bia ne yɛnka hu sɛ ɛyɛ ahyɛseɛ ɛma yɛn na yɛde yɛn ho bɛto Awurade so na yɛde yɛn ho to Awurade so a wobɛyɛ yɛn Nyankopɔn na wobɛma yɛn kunimdie a ɛfiri Kristo Yesu mu kɔso no hyira wo ma matiefoɔ so ɛnte aseɛ na ɔmo so mfa mɔbra na yɛn nyinaa yɛnka mom ne yɛn somo ne yɛnyɛ wɔ dwuma no na wɔbɔ abɛfa yɛ akɔ fie ɛwɔ Kristo Yesu din mu wopɛ na ɛnyɛ hɔ daa amen.